nsuo na ɔbɔ awia kyerɛmpo Nyankopɔn nea ɔdom amansan no ɛnyɛ nso wadom yɛn nti ɛnano nnwuma a wɔn nam aseɛ si boni ayɛ kae da bi Nyame na wayɛ yɛn saa nti ɔno ne yɛde aseda a ɛkyɛn soɔ ɛma no sɛ ɔne yɛn adi ne yie nonum abɔ apahosima aduonu nsia ɛwɔ pia ha mompa nkyɛ yɛn anyinamɔkahia no nkurɔfoɔ gye wɔn adeɛ nti mompa nkyɛ yɛn yɛbrɛ no yɛbɛdidi awura mu akwati kakra nti mompa nkyɛ yɛn ɛnɛ nso Nyame adom yɛn ama yɛatena nkonnwa so yɛka sɛ yɛdwumadeɛ yɛhyia a yɛsua deɛ ɛte sɛ deɛ wɔkɔ sukuu na sɛ kyerɛ nnia bɛgyina w'anim na ɔkyerɛ wadeɛ no saa ne yɛdwumadeɛ yi ɛso ɛteɛ yɛnya tena se a ɛyɛ adesua nko a ɛna yɛdi no ɛwɔ pia ɛnti na ɔtwe yɛnu no dɛ yɛtena aseɛ no yɛhwɛ abebu a yɛbu no saa nanso ɛnte saa yɛbu no saa yɛha sɛ de yɛfiri aseɛ firi samampɔ nsoduro nti yɛhunu sɛ ɛnte saa nti kasabebu a anaa kasa horo a yɛbu no ba a yɛafa no saa nso ɛnte saa nti yɛ papa adu ɛdeɛn ɛwura mu ɛma yɛhunu nneɛma a yɛka no saa yɛka asɛm kɛseɛ bɛsi a frankaa nsi so ɛnora obi gyina tv so ɔno so ka no sɛ yee wureba yɛka yɛ nyinaa wante nti asɛm kɛseɛ ɛyɛ bɛsi a ɔfrɛ ɛne nkayɛ ɛnsi so nti ɛna yɛhunu sɛ ahweneɛ ɛte mpɛn no mu a anaa ɛte mpɛneɛ no mu a ɛte mpɛn no mu a ɛso ne yɛbu no ɛte mpɛneɛ no mu a mpɛneɛ no wɔnyɛ ni ɛbɛrɛ na wɔn sɛ ahweneɛ ate na ahweneɛ nso bɛrɛ na ɔba ahweneɛ abɛte wɔ mpɛneɛ no mu ɛno nso koraa n'anim gu ase ɛno nso yɛhunu sɛ ɛnte saa ne mu ɛyɛ ahweneɛ te mpɛn no mu a maame no ɔwɔ ne dan mu nti hunu adeɛ nyinaa ɛta sene kama ɛna yɛhwɛ bio sɛ ɔtwe ankɔ odwa ɛna na ɔtwa ne nɛ ɛsan so ogya wɔ mu no nti ɛno so yɛhu sɛ ɛntwi ankɔ wɔ gɔ a anaasɛ DCE a na ɔde ɔkwandim ne ɔsɛ mpo awotwe nso wankɔ wɔ gɔ a ɔno nso twerɛ nwoma ma yɛkɔ kenkan no ɛwɔ hɔ ɛna obi bɛbisa sɛ ɔpanin ne hwee no ɔwɔ abatwɛ ɛno nso dasɛ no yɛtena aseɛ no yɛde tu fam ɛhwɛ sɛ panin ne hwee no ɛnyɛ abatwɛ de akɔlakɔla wɔ bi na ɔwɔ abakyɛn anaa ɔwɔ ɔba a yɛakyɛ nti ɛno ne nea yɛdidi mu nkɔmmɔ afei dasɛ nnɛ yɛtena ase no yɛhwɛ ntipu ni hɔ a kagyafo wɔ hɔ na ɛno na ɛda bi nnua baa wɔ aburokyimaa mu wɔ se ɔbaayɛ obotie no wɔ se sɛ otumfoɔ ni hɔ a ahandeɛ no ne kama ne sɛ otumfoɔ obi yɛ ntimi wa yɛwɔ pagya wɔ deɛ ɔwɔ hɔ deɛ ɔbaayɛ nso ɛde abɛtum sɛ biribiara yɛ ntimi wa adaa wobɛyare deɛ ne wɔto ahobankaa soɔ no obi na bɛpagya wɔ ɛna sɛbea mu sɛbea nyɛ adɔ wobɛrɛ so na woti na namɔnseɛ do a wɔtwe wiɔ ɔda hɔ no nso obi na bɛsoa wɔ nti ɔbayɛ yɛda ase wo deɛ no mebɔtie yɛmani agye ho pɔpɔpɔpɔpɔpɔpɔ nyame nhyira wo ɛna baako so ɛde to aseɛ sɛ yɛsua deɛ paa wa usende ma dia do no yɛtie yɛdamɔse paa sɛ mode mo adwene ɛdi yɛakyi yɛhwɛ bio sɛ akyekyedeɛ ɛfrɛ ne mogya dodo a ɛdi so da prama ne mmomagya no kyerɛ yɛn sɛ dabi ɛnte saa sɛ akyekyedeɛ mpɛ sɛ wɔbɛwu a ne gya ne hɔ ne dɔɔso sɛ akyekyedeɛ ɔpɛ sɛ wɔbɛwu a yɛtwe nsrama gu n'akyi
Bonija, the Janari remember, and he also, that's an entrance in your bay. I mean, you say, Tonton, Yellow Sania Pagari, and so you'll wait for the debut, and Tessa, somewhere yet. Your room, you know about where to play in about also a yapachi, and a two kind of good baby. You're so why you're so one, and then says you when you change about not to be about, did you want not to be about? No, go no one, and a particular saying, you say, Barabo, ready indeed, over Wahano. The patent you are not Tamaye, did you want not Tamaye, but you know, say, you're valuing. Now you're going to you boss over there, and also bears of Hobro. And he will say, and yet Tonton, Tissani, I can't know. Tinty talk, Titi talk, but young Lumi, my young Fagini, and it doesn't waiting near man. Your fear, and now, what you will try to say, 20. And no woman to couple, and also there be and cancer. No, swan anti, and I'm on one or two crop. And you also, you have do Emma, you the Santi. That's an excellence, you know. The affair you need, and the young so the woman here by and also, if you move, I cry Emma. And then, Yatrasi, now Yatrasi. Really kind of mention when you have Yabo. When you say to go over Roma, when you have a yes, and young so. Yamuye ewa hai ma mini kaina mentum mane minya pani nana apante wopodiodu asante asokore sama ngene nana biao wone woye mama duti ya mama du numere na ape menko tapa bronkom na menchia nana ko jonsia nana onso no tan ko nyina e mama ochu ape memba mbabadu ho na memba na jona pe ene nia yibetumi asia no so ya bato shewu liamo share no more. Na Kajan said, the data sent over Guso. Send us over Belwa. How do you receive a man now? Or should be now, and really, yes, in Gummy, you'll be big a cry, you know, wishing, and then you a Bessie, and then one that's a night, you will call, you will do for Rosso. And maybe do not miss a better. Never samba. Papa, and more you. About what is it? Oh, Christian, and was a mammy, you so, the Jassy. My duty, your more you some Macasset was it here, me, Dabia, Madame was to say, Ocean Papa, make a crank, Yami in slow, Mamma, what dear, when we show Papa, Mamma, Dabia, Papa, Yashakasa, Abibua, Yapana sounds one to say, down over the Baku to work, I said, Mamma, me name is Oko as we want to Jenna, the name of your Dumono. Yeah, nobody don't want young person. Young baby, I can't tell about. Young baby, never. You, if you are a bit of cover. Many of them I was in the wrong. Okay. However, and you may Mamma away. Fire will. Much of my for the Pachoa. Mango with your monster. DHE FPN TV official. What my YouTube and I'll pay Facebook also. Sabia Muni, bring out with me DHE or take up the DC Yansana. Yadi October until Pachoa DHE or so also as I said, the Americano. And also, Aquina was a with me a banner. I was saying, I said, I do a bit in over planning to my. Na or the bachelor you were usual. Say, I don't have a cover, and he be a baby, you may soon. Yada was it. About Bajo, Mamina, a may amount. Yo, just say, Smith Darcy. They said I was here. You catch a chief in a have 4 hours. Some of the so. Munya Brena Mutier. Yo, see, we know why. You know why. And I can't say, I say, "Open what's it? It's not going to take you." I don't know if I I wouldn't know what's it. Open sit as a bad. What's up, boss? It's not going to take you. No, can get the we see the family. We just put remote. No, I just say.
wafa ma dura ne kuso so ka na tete atempo na kakra yi ni mususu ni enua no e che ka wafa bacho ya homa antropo na ya homa bofo na enam afidie na se no nti obutumi afre emu bia so o wadwen tire bacho wa fato yen board no so ma yen na ye bere semi ye bekenkan ti bacho wa wọ́n tu Facebook a yẹ kan wọ́n tu YouTube a yẹ kan sẹ TikTok yẹ tó wọn na wọ́n tó hɔ a ɛno nso ɛno de yɛ tumi nkan ne yɛ a ne mu na sɛ ne yɛ hyia yɛ bɛtumi akan ti mpatsɔ wa numbers no na egu apidie no sɛ papa mpatsɔ. yo na ɔka yaba ya ne aba ɛbɛn a mi di kan yo ɔsɛ nyɛ apɛsɛwedeɛ kakra a mɛwie nti na kɔpere kunturu sɛ wɔ fa sɛ ɔte saa bɛ ne mpatsɔ paa nyɛ apɛsɛwedeɛ kakra a mɛwie nti na kɔpere kunturu wɔ fa nti deɛ te no no yɛbu no saa ama sɛ yɛafa no saa na kakra a yɛnim papa na wonim asɛm bi wɔfa no koraa na yɛkan nanso yɛakana sɛ no wɔfa ɛsɛ ne yɛa no ɔfa ɔmo kyerɛ wohwɛ obi atɔ agoro gyagye ɔfa na mo sɛ ɛno nso so yɛbɛrɛ yɛ ma nti ɛnyɛ wɔfa ɛyɛ wɛ pɛ papa mpakyɛ wɔto aso ma me ɛsɛ nyɛ apɛsɛwedeɛ kakra a mɛwie nti ɛna mfiri kuntunu ɔfa yɛsɛ sɛ kuntunu no mu na wokɔfrɛ no ɔfa ɛyɛ dɛn na akɔfrɛ ɔfa nti abu ne saa sɛ nyɛ apɛsɛwedeɛ kakra a mɛwie nti wo sɛ apɛsɛ wawe bi pɛne a ɛmu du paa pɛpɛrɛpɛɛ nti ne wedie nti na sɛ wokɔfrɛ kuntunu sɛ wɔfa ɛnyɛ ne saa de bu no yo ɛni ɛbɛyi papa yɛ wɔ saa bɛ fi mi nkɔla bɛ mi na saa na mati sɛ ɔmɔ bunu waa bɛsi na kura ikuni saa na deɛ yɛsua ate ehunu no sɛ nyɛ apɛsɛ kakra apɛsɛwedeɛ kakra bɛsua mɛwie nti ɛna fɛ mbɛsɔ kuntun wɔ ha mbɛsɔ kuntun wɔ ha ayo kuntun apɛsɛwedeɛ kakra mbɛsɔ kuntun wɔ ha ɛnyɛ ɔfa na mbɛsɔ kuntun wɔ ha kuntun yɛatwa yɛapɛ kakra wi nti na ɔdɔso mfidie no yɛasoa wo na ɛyerɛ wo kakra bɛwi nti na bɛsɔ kuntun wɔ ha bɛsɔ kuntun wɔ ha nti na mmɛsoa kuntun wɔ ha ɛnyɛ apɛsɛwedeɛ kakra bɛwi nti na bɛsɔ kuntun wɔ ha ne sɛ kuntun no bɔtɔ nneɛma bi a mu nnim ɛyɛ dua teaa dua a ɛsɔ ɛna yɛde so mfidie nti dua na yɛde so mfidie no ɛno na yɛfrɛ no kuntunu dua na yɛde so mfidie no ɔno na yɛde kuntunu nti nyɛ apɛsɛwedeɛ kakra a mmɛwie nti na mɛkɔ so kuntunu wɔ ha mengyemi nti deɛ ɔno ɔsoma afidie no deɛ sɛ wopɛ kakra wie nti ɔkyekyerɛ wode asoa wo na wodwene gye ɔne ɔnsua bi dɛdɛm sɛ wode wona ho biara yɛsua apɛsɛ no ba wayɛ dankaboɛ yɛyi apɛsɛ no ana ɛgya twɛ wedeɛ kakra ma ɛna ɔsɛ nyɛ apɛsɛwedeɛ kakra bɛwie nti na bɛsɛ kunturu wɔ ha pɛ sɛ wobu mi kom ɛnyɛ kunturu ɛfa no ɔfa nti nyɛ apɛsɛwedeɛ kakra bɛwie nti na bɛsɛ kunturu wɔ ha kunturu wɔ ha ka baako wadu wɔ ha ɛdasrɛ na kakra bɛwie nti sɛ apɛsɛwedeɛ kakra bɛwie nti na bɛfrɛ kunturu wɔ ha bɛsɛ kunturu wɔ ha papa ne wo nso ɛka nsɛm o papa sɛ ebinom yɛ sisifoɔ ma te sɛ adwuma a woyɛ no ɛho katuampɛ ɛfa ma na so ɛyi nti ahokyɛ nti ɔho kyere wo nti ɔkɔm de wo nti nkurɔfoɔ yɛ nnwuma hunu papa masorɔ pɛ de wiase a mentam kɛseɛ pɛ antobad wode wani ahwintimi kantobad ɛho ne ntam namafoɔ mɛnka asikyire bɔtɔ yi hɛnɛ antobad na ɛmu twɛkyɛn asikyire bɔtɔ yi kakra na yɛakɔte pɛ anuanom mmiɛnsa ne yɛkɔteyɛ na yɛahyɛ nku antobad mu
sabre mo fom tu ana fom tere me pempa boashi na me nuanom ahomache no nan omotam ade yesu ane me so ade na me kofem ben me wa anida so bi se me nyampa boashi nti me ko na se ma me so me nyampa boashi uye so bedeji papa ma wura ko sembi me swai so papa me nyanje papa wa ko be so me so I pay up to back sabre me vision dum no mosel na mo vision dum no e mo nyi papa me nyi papa so papa boashi me papa boashi me swai na so me nya nti no mpelifo se enye apesewede kakra me mienti na be so ko dum no wa duko okra o ya na no pa na o ya video ni ya na o ya aya semo sana edeno etie ya apesewede kakra me mienti jina me pa cho mi se o se wo he ya wakati mi se ben di o pese usia pa ndi jina sia pa na oba Ghana pe be problem bia oba Ghana pe bro bia na e ba wo sia nyina ba kan ga jira me ti me se wa woni wo yonko no chire no anwuma yi kan ga chire na ontieri na yetimi obi say anka so obi to foundation atwere pa o da ma kafie bi da ma obo na so yo se nyewe la chu ka so anwuma no basgo anwuma ne ngomo tuma ho gobi ai bilonia so ba ko se aduma dire se ga de ko aduma de metu na se ka mai ma de obo be ne aduma obo aduma na o ya ka se di o se an ke e ko be no ma de ti nya ba se bi ka ba yenti na be ko so ko dum ha gulu kom papa senya de bia ye no jemle pa kansa ba kan tuye ko kakra wo na na ni fa bi ye ngutu djuma wo bra on ye ketua so ba ye ketua bi kura so a fie bi ya ma Ghana ni pe bokro no wo djuma kese aye sabe ya ma da batu yi bibi kakra me pe apodwenti o ye se abaye bi ho mo do abo pa se o do be ko supa no de de an great le mo se ko su no o wi no ko fes ka fie bi di ama oye kwa no yare para kwantumi nto no da kwa na ni tintero se nye se ba se ni ti ana abrogu etina ni ti no afi ko tu no udi ta jamenchi dia no so a udi ja ba so a udi ye buzo ti a o ba so a na so obedeje mo be wi obedeje se nye apesewede kakra is a what you are saying that they papa ma yibida mesu be za ho bo ya di mo ko ni chingi ni bi afo ni wi bi no abra nya go pepe se pepe ko wi di no na se kan na wi se afo no o ti na wi mo du e de so so na jaw so ana ko apese o yi apese na e twa na wi de kakra e nya ma na so so pare so I was yet we don't get them with ya but so go through ha aba tu yako kakra and then no na make say no eni emfa ohia ne ahoche nko ye djuma kwase ye adwuma bi ha wo ya go wo ya ko that dem wo ye o kra kra tu mu kra di ne ho ya sa adita o ma pa o di parties ah ha etinya djuma nyira na hwe ti say ohia nti sise wo ye yanti e chese wo ye nti should e job ya abo bo na ye ne nkofa wo nya ko ye djuma e ye dire papa ba bi se ahuchire nti obeton na kushikumma ama mema wo ha o de didi ena ayi baba bu ya bese nya pese wudi kakra o ba wi nti o wudi a chire ne wo benya no a ewi achi na wonya HIV AIDS says God want to miss out here sika de wa fi ade mo want to miss out into just say if fact journal was animal nyina na emwaye yeah
Yo. Nye. Body sin a big woman in or conversations with you. Cash. Papa, maybe I can open plan on your DB won't see. I go to Juma, Papa, I die yet to a bay. And I do yet well as you know. Yet you show everyone that. Or when you will be better, I will tell you. A branch here, or not this year you could be. Then the pandemic will shine inside. Shine and name. See, I said them more. None in New York, but I got it didn't will be. You saw the oh, maybe I buy you. So when I got trans here, oh, you there's a say no compound as of most as a village now, so there's nothing like that. And then I put you. And you know what I say, we say, he needs a car, a cheap, yet never fear to say. The Yabo Papa in the Bokoya, we will tell Yacho. Let me have it. On them, Obi susu motiko kokoye yesrewa jaye enya pese wedie kakra obewie nti okoso kuntunu wo ha komubu ebebu papa ewie risu ewie nso say mo ewie ni wo ha o say you isi opima sa na wo akoma no ada de yi na ye twa bako ha say so ade di mechi na me na onu ya tie o onu yi osu enu na osu fide wi na aso awo say fide ni yi bia obi twa bia mo na do o mo so ne di onu de no de enya pe o da bi na wo fide o de na so na so ayo je pa mo che wa ya he ko mo ma ya fa adwene mo ba ade we ebiye so ya kase ya mbese brekeke ntine ba ye bu a ye ngoro pa so tra ni ye ngoro no mbanya se bia ye biye so e di kan a obibu bese o kirem ya kan ni na ye bu a se wa ti ase se wa nti ase ya ni ye koro no ubu do mu ni ye na so to petitu na haidie ye nya bre bai mu yesere wa obi abo pa kokoye de enye na mentwa wo ka mesere wa kan se pa pa de opa oba ma ne ba na ne ba ngoye o pa se ko ma no ngoye niskachi wo na ngoye ne enye enti trosem no se extra so ma ne kase ni ne ba de no chi ngoye bone you can carry when you put in tea. Papa made that was sick. I will be with no dear too. I didn't know my year. But there was a pa. Afamamiana, what would you be to us and answer? We are so baby say. You mean at that year, you never ye. You get that year, you never ye. So what is happening? That year, you never ye. Samuel Buna. You call you see at the man I know say. A better go say you meet at the idea, you never hear. And Tessa. And we meet at the idea, you abaye. You abaye. You met the idea, you abaye. And you met the idea, you never ye. Then you know what I do, baby. Oh, says no, say no, stay a bishia. Assume that day, baby. You know that year, abaye. You know that year, abaye. So, my baye. Eh, okay, last one in the you know that you have no cottage. What now, what we are we see me and my paper the talk, no down here. If you that year, then what's your name? Program will be no more factor actually. Two near that year, you are baying a baby as a dinner and know that idea, but not for other people. No, what you will be, I was a bayano. I was in a team of hope, and you know that I walk right to me. Could you be a boy? Could try a hamburger
tɔda ɛsɛ obi di n'akyi de ne kɔ adidi kanya ɔman da pɛm obi di n'akyi de n'akɔ ɛnɛ obi wura nkurɔfoɔ pie akosi sɛ nnuane na ade abere no wunni bere a wontumi nyɛ ɛnyɛ abayɛn ne wo yɛ bayɛ bayibɔ deɛ ɔmo wɔ bere papapapapapapa na makɔ aba menya bere menya bere ne wɔ bere deɛ ɔbɛgye no saa sɛ wonu hɔ kɔ baabi a na ɔkɔtɔ le sɛ goni nkata ɔsɛ wosi ne kwasɛ ne wura bɛbɛ sɛ na tɔrɔ yi ne ho tie fi saa na wodi sɔre nko na wosi na wohata na wodwaa no na ɛwo a wasa de ahyɛ no wonya sɛ bio aduane ba de wɔ nkara aduane pa so medi nso kɔm de no akɔm sɛ de no ɔkyerɛ aduane ɔpɛ wone dagye a ɛnyɛ abayɛ aba na nkurɔfoɔ ne adagye nso ɔmɔ gye abayɛ yɛ o ɛyi na nyɛ sɛ ne ɛwɔ ha nkurɔfoɔ ne adagye nso gye abayɛ o titi ba sɛ abanoma ɛsɛ abanoma nyɛ papa so wone dagye wotumi tete abanoma woyɛ ne dɛ ne abɛkɔ no papa wobɛkɔ no mamɛ ho nti wɔnyɛ kristo ne wotumi tete abanoma gye sɛ fran sɛ metete ne de ama awurade nti te sɛ wonya biribi apire mu awurade akɔpɔ deɛ wompɛ no na ɔde bɛyɛ wo nanso oyere a wodɔ no nti wokura wodɔ no nti na wotɔ wo saa wone dagye a yɛnyɛ saa abanoma koraa no ɔsɛ yɛnya dagye a yɛnyɛ abayɛn kɔgye obi baayɛ no nipa sɛ ne ɔsi teɛ no ɔmameɛ si atete no no wonim sɛ ne ɔmeɛ si atere no na afei wabɛgye sɛ woyɛ no ade so akɛseɛ paa wone dagye a yɛnyɛ abayɛ papa ɛnɛ obi nne berɛ nso wakɔgye loan sɛ ɔde yɛbɛyɛ adwuma akɔgye loan apa nneɛma ɔno a deɛ ɔdi adagye de kɔtena store hɔ na ɔde ama obi na sɛ nipa no ɔbu no ɔbɔ kaa ɔbɛdɛ ne wahu nti wonni adagye a nkɔgye bosia sɛ ɔde yɛbɛyɛ adwuma nkɔgye bosia na ma mepa nneɛma ma so masi atɔn ɔkɔ akɔgye ɔbɛtɔn na ɔntɔn nwene so na ɔtɔn na wobɛhunu sɛ abanka bɛgu nsa na ɔno nam mpoano na ɔgye mprɛ wɔ hɔ ɛsɛ obi hyia obi na ɛyɛ hankɔpɔ gu ne sa ɛna obi sa nsa na kofi na efie sɛ efie yɛ aka efie aka hankɔpɔ gu nsa wɔn sa hankɔpɔ gu nsa wɔn sa sɛ efie ɛsɛ kama mi ka ne tete ne nyɔmi efie yɛ aka hankɔpɔ gu nsa efie yɛ ne hankɔpɔ gu nsa. ahansi asɛm baako o papa sɛ saa bɛwɔ yɛde kɔ efie mu asɔre mu a obi nne brɛ adeɛ na ɛde ma no ɔntumi nyɛ nanso na wagye ataa so sɛ mɛyɛ na wagye na yɛbɔ ne din asomasi na ɔmɛmɛ ne matiri so nso ɛho asodie no deɛ ɛfɛ ɛnyɛmɛ nyere mɛ ɔbɛgye asɛ no ɔtumi nyɛ sɛ ɔbɛgye ɛdin po sɛ ɔbɛkɛkɛ nti na ɔbɛgye na wagye adwuma no asɛ no wontumi nyɛ adeɛ no a obi ɛka ɛto nnwom bɛ sɛ wontumi ɛnspare a mɛntwerɛ na ɛde na wobɛtwerɛ kwadwo no nso wontumi nspare na wobɛde na wɔtwerɛ yɛnyɛ abayɛn yɛserɛ mu o busuafɛni yɛserɛ wo nana a wodi adeɛ yɛserɛ wo wonni bra nkɔgye akonnwa no ntwerɛ ho so sɛ kyinkyinaa bɛdi akonnwa no adɔdɔdeɛ a bɛnya bere mu nti yɛserɛ wo a wonni adagye a ɛnyɛ abayɛn papa pia wo mameda no ho brada pensuo bi no wansa yo yɛhwɛfo ɛyɛ FPN TV official so na wohwɛ yɛn dwumadie yɛ tete atempɔn na wagye so sɛ sane na kɔfa wohwɛ bɛ ɛnɛ papa de ato ama me a menhwɛ meyɛ abɔdoma no na saa bɛyi saa na metee no manya mfie aduonum enum aka bosome yɛ bɛsi na aduonum nsia ɛnɛ na mate ne sɛ saa nyɛ saa na teɛ nti ahai yɛsua deɛ nti yɛserɛ wo a din akyi na ani yɛ mmom na yɛnsua deɛ
enti na mehia se oba na abeso yin asene bra na abeso yin asene sabe ne obi di nzimru bia wo yen robo so na asene na so wo ye dwuma pa no aba o bre pa ya beto na zenga poro ma sabu ye kan o ge nyam robo so asene na so ye kan we yenye na so ya mambra ni amane na ye boho ban sebe na anya sabe odi e ko gina dwom wa te wa so beti se bani bu ngole bu sa ye nyina ni ebu ase na sa na so ya me adom ye papa du bo aye ma ya nya ntia se ka kram bra be so ya sene na yentimi ni dwuma yi kama maka se o hwe yen e wo FPN TV official e wo YouTube and pe Facebook and so e FPN TV official fa wadon kire etopro no so ma yen na bresim ya bekenkan sisia amba papa mpacho odi bi betum aka ho ama ye ya bre nti ese ubu kotokosia ne nyame hwe oto sabe so atebe baba mi mu ka bu bi da ese ubu kotokosia yakopo hwe oto koto so de se wa be wotu odi manduro mo ese ubu kotokosia ubu kotokosia yakopo hwe oto na koto so de be ye bulu kwasia sasa ne bu na ye wiwe mo suomu ne ma mu se nyesa ne bu no ne mo kwa afaso ibu no yesua de obi mpote na obi ka ho be kan ya obitimi de akere ya kan yesua de setina de bia be ka se obi nimu a me number no eda ho wodi o fa na ye no voice mra yen san so pese o ba ha ye be mo ba na ye ka di sua ba esu sua da hu sa won sua ba won sua eno wonnimu so na wan kira ekautum ja ba so ye so dura na omutetima ye ni ade no dodo a ye nhwento mu dukom de ko se da no be kan se kam sua mesia sa bi anka alai ko ko mo to yin kam me to enti ubu kotokosia ne nyame o hwe oto yes I know sa mo baba o se sa ubu kotokosia obo no kwasia obo no kwasia gbogbo no kwasia obu a ti se bo no utu obo se atu hiri okọ chiri nti okọ chiri na so wo so obo kwasia nti obo kwasia no na otu so awiwie se obo koto kwasia so yo oba de kwasia obi se koto nyi pokura koto nyi wo asa na otum se design yo nti obo koto no kwasia nyame ehwe woto na kota ka ile ko kumuro kwasia nti mama se koto ne kwase ebo yi ko bi buna koto ye mu kwasia on so da me ko nyame de no ma se fa nyam kwan so na ka so ko ni se ti obo koto no kwasia ya me yo eti obi ona odu agi so nya obi na wo sisi no bi sisi na sisi no da to be da ho eno ni nyame ho to no se nyame ho be bia na ni hu be bia enti wo so sisi obi na obi anhuni na for come su sisi na nyame de wo hu eni nyame so edi anu be ne do no ho ta hu no idi bebere bako se eni se pa kuna mkasa se friend patakun jo ko bo se nye pataku patakon e chena mtsi na se patakon adekun abobo na mtsi patakun no de de opataku abaja ko na ko se nye pataku patakon opata na waje ko na ko mo ya tera mo bo no enti papa dua me ho de sene ni enna mimia no agina de firi nsem ti mimia na osun no nyame ehwe akatwa da baba me say obi okora oni bi kakra okora na ni ba ko sika ni ba sa ne ko sisi na de ne de aka de ya me ko eni asem bi si bible mu a nyame ka kire ohene David se nka opa nka bisa me na mfa bi nka ho obi dia ba ko pe na ko jibiri ni nsem ase ko na ka ho o de aja se o de wa wontra we metono 50 cities
na wonti aye wonti 140 next week what 20 koto kwasia ogono kwasia nyame ohwewto hey ti nye koto de na open kwasia nye koto ni bu kwasia na obo usisi ni pa de kodi bra usisi ni pa de kodi sina mo se ado sisi nyame se benna kan so se kwasia no na ne tia agro no begu ana mpanin so wakasa ba ko bi se woni kwasia akogusiye na wode ni nwima no wode bese wanyanzafo ndi wode mi na bese wanyanzafo kusiye ro ma woni e kina ko se wo me akogusi hu a so bedi wachi abe hu no kama kwa wo ya no man be o kina no awe for go lambda wakasa mo rada go po mi sa no ko kama bi o sheda abosafo no nso ne ne o le ma no o sheda noa bakuni tini gu hu di abon ho tini ko afuom ko kira boto ho na obefre papa no ne ko akofa o so be nya bi awe na wo ye ni nyina wi afọ ko kira no o no awe no no asem wada bi o e ba te do ni na be ni esi medu asem no mo wo so na wo di no se na bona e mane hawo ye obre kakra bi ansana ya soro so papa ma menkan adwunja kakra bi ana bibi ho ha se yi anu ansana ya hwe Christ Christ bi da ko di kan ti mo za na ko di kan oni se ba 18 o se o jine ni oduma di ho papa en wode odo hye su bi ato ho ya da se odi se ba en o sa ba bi o se na ne jiduma di ho papa duma di ni nya transo a makase wo wukura na utia wo sori na utie wi no se wu diule unya wu a kade se on sori na utie duma di yanza o wi o pa wo se wu ana prakadam o se aha na bayen anga ele na ya nya bayi o se aha bayi anka yere bebu ebesen enye bayi ya nyuma ba pakada wati azie bo ana be onisia ba 18 o se da chia 70 dokotu kodua yejam ho ane dokotu kodua ujam eno de eye be kama da chia 70 akobe bentu dokotu kodua enya na mawura mpa no twitwa ho na no so da chi ho ba mfa so akomu ndi papa o be wedi mpa jo kama se bi ne ho ena osaba bi o se nanso ye taka se da chia 70 ene di kodua yeja no ho pato kokodu ho yamba nya be kodu ho yamba nya be nti yuri kankan na no na ye kama kodu ho yamba nya be ye ri si don ye ri bodi ho si don kodu ho yamba nya don nti ka bodi ho na ka da cha tim ti dia o ka je be si don ne dia samana kodu ho pa jo wa nti o tu se obi bu ni sa da cha tim ti di kodu eja no ho na wa jo da bi kodu ho pa be kan ho yo da cha tim ti do ko to kodu a ye jam ho orisha baba ya die no say baby say so the correct ya di odi kudi ka no eno na ye kama and beekeeper ya yera no no say ya ka ho ya yera o ebe no ye guase na se Christ media ho o say o se sa bebui obako a ko aban sa kan abeno I don't say I nyumcho obakru ngru
aban sa account ben no de enhye da nyebe eno ase ene de eguro ho bibia aye wo na obi eguro ho no na obeko wo nko aban sa account eno de enhye da enyebe aha de enhye da nyebe sa ena ka mi obra sa ba bi o se obeko wo nko aban ensa kan se ne yeri kan kan no fajo enhye da nyebe nti se ne yeri kan kan ho se no eye kasa huro eye kan se kasa huro ana kasa huro ho nti enhye da nyebe baba baba ko bitu ma ko mu na be Bobi bi se bone kura yikuru se bone kura yikuru eno ebi su kana bone kura yikurum yikurum ne papa wo unse kan bone kura yikuru ko bi wo se be kwa udlu anya konta krona wo na bone krona ni die no bone ena o se bone nti kura bone si yikuru nti e se bone kura yikuru bone kura yikuru bone kura yikuru aba yikuru so bone wo ha friend bone kura yikuru na je se ya bu ni kuru no aye pe bone kura yikuru no enya bone kura yikuru bone kura yikuru bone kura yikuru eno na de ba fe yikurum no na ba no papa yikurum bone ba yikurum yo bone kura anyato ampa bone kura asa wa enya ba ka moda kran o ja baza ndi yikurum de eno nya papa bone kura yikurum akwana so wa ka se obeko nko na wa pa ba wa no bi o no ko ko ro na yi po ja ji wo je wo ko sabra ye yo ko sabra se bi a woka uni abato woni kura yikuram papa eno so toda asambone atwu bi a ne yenti ohun ni kura wo aso bone ya to wa se upo se uso kase esore ene esan eto wa oni anu bia yi achas kase beto a se akase mone ba ka franka enu friend ka ye insiso etu we na alufu na ato we de na ato onka bi hie mu ato bone kura odofo a wodo no woni ti ye na wajem bone na aba na nso okure mu ara yo enti da papa jobu kan se nyamia na wode ma me no ma na waje enti na nyam kan ni yes I don't know peno yes I know peno odu be se ade abisuro pa so na aba mso no senta o bom passa ja o bi no o pe boboni se bra no so fa ko so ne so na ba ukuru yes I know bom pa sa fa ko so na ye film so na ye ko na sa eto wa bende apa na adana ebi no etu bi no so na ase obobua ti se ono nko na atu no bi ntu obi adai eno na ebi peto Yesu ka se ba se obi ko so be mu a won to no boase ji toda so na to na ko se utubri ka bure mu ntamu a eno kora so san ya sa foforo ma yo ha ise wo ye bia yi abobi so to no boase na ebi kora na ka enchi ni ko bitu befure mu ni mo so pre na fe mu amia yi ko no bura ti so to a o to boase bon pani a me kire ko abafa so be fi so be
sa anya de ato de anya to and the tone so obutumi abopin obi bi ato ne da no mo akwanche a kyerɛw ne to no se ne ye sempre na ka se twene ne da yongo e ko ho a wo se yɛn kan no kya kya bro ne de nti de wo duro bi no bi ato bi akyerɛ ho nti bi a ene ye din ne bi efi obi che na no ti se na wo de no ka be na fa so no so wo akwanche we na aboa wo no so yi sanity se ebi nya sem police station a ni nyina wo ho kwa so fa so ayi o yinti na police wo ho ti unya sem ayi ya ato ti upo wumbo ato nti ato yi na ho nim de police wo yinti no mo ho na wo fa nim de de ko ho me na na bi na sisi na obenya yi na e ba na wo boy se ni be ya to ba se yintumrika wo bɔne ho ato oye de ato ato me sin na ze me mre bi me se me kwa kodo mas se kai ja za se mi okay kan vitamin na me be ya bompa ye bi o ya bompa ye so ye se ko do ya ni fitia me do ni e bompa ye wi ya na status ye be manu anda se ka ne hwame afina mtu ato wende nti papa me boy yes ma mom pa me boy se esa no jo ni so ko mom boy esa kola bi woni se suma da ko ezo je se da mo ti papa na o tie bi an ka ba che sambo nti o da bi jai de bi kola ko ndo ka ba nti ato wa wukurem bi kura wo do ya nka de wani mu no ni de so che we bia na sana ko no na me pese bitrefe na mo ho kakra bia ni me ko kamen safa ko me tu kwai no de ya na de o da ho no de a na ya me do no briko nti bibia ato a no ko bisa nti ne ba tu bia se ne ba ko ko je wonu no ne ba tu bia fa ne sao e bia masa ngeyo nti e ya to nwa dia e ya to dia na te se ato nti na o afa ne se ne ato no enti eye bone kura yikurem ne wonya bone kura yikuro kuro de eye bone dada bone ewo anyankwanta ho no mo kuro na udi kan piesu no o de woni kire manso kwan no kuro di kan no ho ne kuro na bone enti eye bone kura enye kuro yikuro de dada ho emo bone kura yikurem papa ba yaje bone ba eno so yikurem papa ba ko kan ho atwumu na be yen so do na so na abe we na nim se ja sa wate be ya dua kontonchi konchi ba ye hunu dua fo so te sa o se dua kontonchi ena me hunu dua kontonchi tonchi me hunu dua fo sa ni bunu sa na ote no me de wori kan ho chire no minum ya no kan ho de me minum de me mate dua kontonchi ena me hunu dua fo o de fa di ti sa mo bi atmata e mu se dua kontonchi e me hunu dua fo na yibu se dua konto achia dua konto achia e me hunu dwonfo papa dua konto achia ene bi hunu dwonfo ka benda dwonfo o sene o di ya sene dia di o ma sene no ka benda o se dua konto achia e me hunu dwonfo papa o se dua na nkasa o se ka ye di bibie enkenye yie that's only papa ka dua we ya say there enye ka say to twene ye di bibie enye yie asa contractia akontinu so asena chia na so dwonfo papa somu a otumi de bibie papa ele besi aka abiato esi bia contractia be hu dwonfo papa ni dua kontonchi bia contractia nti ye bulu se dua akontinu achia mi hu dwonfo papa
So we move that home. Afei na papa emu ada ho kama mama me ba. Ya kontra chia. Akontra se na chia. E bi hu do for papa. Bo se oboko ehwa no. Na due bo no a eye poma. Ai. Leso akontro ayi bibi pasasa. Omuti polish ho ma due akontro kra no bi pe poma pa. Dia akontro no poli epe. Obi de akopoma. Poma yi. Poma so se akontro batene. Leso dia akontro achi an bo no omu pe no kra che dia atene. Se no na ya mu se obi na anwono. Obi na adwono ba. You ko se dia we ke twa e to twene. Obi na edi ho adwini. Ama ayi papa. Dia akontro achi nti bi obi onu a wo ko to nuwe ma wo onye ojofo pa no. Wo twa obeto atwene. Se onu ndi wale be ye. Leso so jofo papa no odini nyina beba ba ye bibi amade amna yeye sani yakobon tie de asero oye ni yie we yakobon eti kama baba uni eri mi numa bia ni jire wono pa na mo mintu ko nkanti obi se senne wabra bonno aye bisi basa ma na unsua fa wo ehye obo adie mu na ya friend di ba ko ya de ana wo unu kanena ya de ye unu ya de ye oso fidie no dam ya de ye ya atwatetie ya tete no obe yiri nyama pam efra ya de sani ya meche do se aye kwa ba dua konton chiara mi hu do papa ya be yo fine hey baba mi ko sia obi na mo kaza asuma sia obre na no mo tan na so ne ahobe awo papa mene abopro bi tena bro no bi so se bi emu osua na ni ti emu dupa ngola na osua bi to mutino bi na abopro no peja kakra onya bidie no ni ti na yira eti ne honam ni ti na afa di wo tena kakane o da no wo be ase no uhunu ya mi ama honam uhunu amani ti na ai correct ti bia contract ya me hunu bia donfo wabra bon say you obi obeti bayi ni ama o efe oya de ye twedi amfon ni obo wo no nwere wo no okọ ehwa wo de kotra kwa obo se enua na ye twitwa go ho no ebi pede atene na de aye na zubi o da ho no ka mu sa de krasa nyi aba aro se okọ ayi brasmet adwuma wako to da ni fimbi eda ho onkomra no de aye ade onka se de da ho no to bitimi o se de bia ni sitia obedwon ho a hu se bia yi ase me de ade we ya de we ya be yi me nto twene enti obobo bon ho to krokra na yi no ware pra na ode ye na mo se po bia be ha no opposition ho o po be se na yes star o style I star go for come da me come da ni me ya furniture bibi wa ya se ade bi se ya e de style foforo utu sa ade no o ya no asei na so be hu na wa fa ho de aye bibi foforo o jo ade o do ere no ye unu adwene asei na so o de nimdie nya de man na tare ho de aye bibi na adonfu nyina de timi sa na de di hunu jonfo papa ya contract ya ni hunu dwonfo papa wo mu ba ko ba to atwene ba ko do be ya de papa bi amena yi ani ahai woni sika kakre bi kichwa bi ekura pon ha fa ya je bibi na ebetumi ayi entran so benya kasi azana de bibi amana yi dadi bibi kichwa bi wo mu o fra se de bibi a ga ho ba mfa so ma wo na o twen se be kasi anza ade bi aso embrase a ene kasi di bible na kase obi bi kasi ekitu bia da wi ene kakra ade bi ene we prase kakra ade bi prase kitwa na be wi kasi papa ene me da wase papa ya contract manya ade se mi bi abatu ama me fan so na yan soranko Christ Media Hub be se me pa mo eye eba
obua onka aba no sa aba no sa no eno so hye da nyebe aba no sa se ne ato no wompe na so anya ba nje se wotinam me kai se mi shara papa wo papa di yakɔ ne kyi ewe ngogɔ na ba kyi yakɔ na ngogɔ no ebi ne hɔ bio di zawa ne awie aba ne sa di zawa no ba wi ndi ya abrabɔ di abeto no ne ato no na usue mu ade na watrenam di ne mai kan aba ne sa ndi ba jo aba ne sa no ngofo de aba ne sa pa mo fa ne aba ne sa ndi enhyeda enye besa ena ka bi na be se eyebe anase bacho enyebe e bacho ana Rosalind say wasi ya gaza ige siri trasa no ko siri trasa dina ya kasa titi atempon ya sign na yakofa and was Rosalind na bi no ba say leje se nyama no ayeno bisi basa diachi na yewone wa bebre e hihye suko twa da ka mu a breto bre no ye bi na yesu shine na yesu mo de kakra papa ba jo ye bre no aye benesa e putu kakra bi wo ho kasa chiri kakra bi wo ho na pe yemfa ensure ko ka chebe chifu a ne se ne ka na aye titampon ye na nanom ye panifo ni mepi o mo ye gu ho no ma ya dada no ne pese so kakra yinim no yesu so ni titadempo no se be fam kakra ama ye nananom sem da ho amakato da dada no anyira se betumi ama sem ato ama akirimba aba beto a yesi so ye polish no e de to ama akirimba no ba ma beto se atete atempo no si betie ajese obedi kan de ba na de bo ba so ti do kan ye so to be ma wose ye wada adwuma asa ba bio addition ko ye ya wada sa ne dia yesuani ti me chia aduanum nyina atiefo nyina nyamihira mu nyina mo de na mutai chisa yesuani na usua so ana ohun osua enti ya hwefo mo wunu amane se abusua bi ewo FPN TV official ewo YouTube and abi Facebook and then Facebook no ma ko ntimi nim se adwenkyere bi ba ho no mo and the professor wa manti ono ko hwe ho ma me nti ma ko hwe ho enti e ba cho wa ya woda nyadura di yachi na ye no ensuade yamdom ye yanda se ne so ye wosem bia eno so ye wututu se ne abasa na ya hwese eno so sign na etie ye chia mu nyina da mose se da bia mo jebre na mo hwe ye titiru mu a mo hwe na tiri na wo de mo adwenkyere ba no te se ne ma me ya jedu enwia ba la bi menyu kuma me ka tiri ehwe eno se bra na se be mo tell you munya TV angankro ko nyina nya bi hwenu a na se kakra nya wo di be pi wo de se wo di ase akitua bi a wo wie kakra nti ya tarbo mo ya ne de da ba ko bi nya me bi e so han ama amansan nyina ehunu ne a ye e wa ha ye pasa ko nsu na ya chia mo nyina bi o titru ma menchia CEO elder division damme manager professor na fi MCA say Gideon on MCA penny na MCA na bedi akire ogifo ba ko pe a odi bi ba bi nche yenso ba bi a cake ni twa ye bisina ma hunu cheche wunyina ani ayuma fo wo fi hanyina free ba futu sem amaska faduma dia no massively one of the four afi ba futu sem so no ba the four afi ukoda so oti
favorite hour na yawada wabati jase ni ejedu nso afifiada wabati edadusi apia memenda na wabati timafusi sem kwasiada wabati ehindase ene abranti ode die kosu bia yitrani nusu nso batutu wono yi die chi na yakase brebi ba online nso wobenya ye full day no baba na yeteso 24/7 die chi sa yɛbrɛ no ayɛ bɛ sɛnea da bia mboa amania no sɛ wo ho hia paa ma ɔman Ghana wo ho hia ma wo kuro wo ho hia ma wobusua wo ho hia ma ayere ne kuro wo ho hia ma mma sɛ obiara ka sɛ wo ho hia no a ɛne ɛna mewɔ no tententententen saa no ɛpɛ sɛ bɛka sɛ wankasa wo ho hia waa wo nti woahwɛ wo ho yie hwɛ wo ho yie paa na mpɛno no ka sɛ ɔbɛbɔ ama ɔgya wo no hia nti sɛ wayɛ no bɔkɔɔ wo ho hia nti hwɛ yie kwese yebɛhyɛ dasene no twɛde abonyankopɔn ɔma wo ho ba ma me na onyumfiri ɛsɛne musuo nyinaa mu Awurade ɛnka wo ho bye bye.